Anamante muana yegusu yakakra bi na rade de yetwa na wasomdwem na munim se yehase ni nyina no abebo ni munchirase no na eja bi father romanti wo chechire mu emeyati ase nene nso yehwe se ose se biribi ankoka papa anka ennye twerede eno enene yehwe na eja bi fa ede mai abeho enie mani bi a tetare abeho eno nso na ebie mu ema be ebo emietimi nya be mu ema yenu no enti ya na ehu se eye papa ewo abeho na se wo hwe se de ne wura ne te no nso a se eba bewu a bo nse na ne wura ne bi no edikan ewu ana ehye na ayese dodoye ewo ho na agya ano a ewo nsode ewo ho ewo papa no eho na se wo na se mframa ebo no a ebodi na emu no se bibi se dua bi ebufire soro ana obi twa bibi na be pano ebe kano a na bete ya ne grara ne chese nia na aye nsonso ewo papa no no saa de kode no aba abebo no enti ebebo no eni ebe firi mu aba no ena ye gra no ne chese bibi firi baabi ena aba abebo enti se de ba abrabo mu a ese bibi ankoka papa enye grade enti yamfa ne se wonu oyonko na wo na asem bi aba asem o aba no abufuo kwan so na aba mpo ana anije kwan so na aba se obi andi kan ya ankoka obi nso ensoso enti se obi amfa na bufuo anko baabi a obi nso mfa no de no nso emma mehia no enti se ba se obi de abufuo ko baabi na obi nso de bi hia baabi a eni bi aka se de kai no kore se bibi ankoka papa nka enye wirede